Yatamantem metra Western region. Na aswaya eno no epo adwumaden ehwe ekwanso se beboa na oman Ghana hyenkafo edi ahyentwie ho mraso metre Motor Traffic and Transport Department MTTD e ka Ghana Police Service nkura beta ho no mu kirem sei enipa pi ebu emraso wono mo de sarins akoto ene nkane bia nsanfata atuatua mo hye hunti no o ma cheche wonom enipa ahyen bebro be de sei ahanso no mo akyere nyina watwe mantam no emum Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ka ze kirem sei obesre Ghana mampeni anani wote se ne mashibadwafo akwaje Trabonus bills de atum okere mampeni yi wonsa kamla na hwemudin na bongalat ensan kra na momen ensam no pina ne kan yase nkonwa besom sei awia pam to be kase e wo dielo ha nsia ekiripo enkron kase fidie so na ye ka mo sei adwuma ko bia bo manyimu a omudwo mede omudie